Ebusia mo call ba K Smart TV so K Smart TV no go am hwe no and no first time no subscribe no like no comment dia ma me pepe K Smart TV so yeah yenko Asante Achim Agogo Asante Achim Agogo MP so okay Frimpong MP ba ko ho no nyame hira wate okay Frimpong nyame hira wo no nyuma pa wo bono ho no say MP eno na woni President Mahama kasa ya se wo sere no Asante Achim Agogo ya no dɔɔso ho pa nti omomwa na omuntos o madɔ munya atɔfo aban ne mo ntom fama schools ni nyina na onye nuane ma school fo no aban so tie ne immediate na ɔtɔ ne ma ni nyina atue o moka e ma mo so nya bi ya je se eni gi aba Asante Achim Agogo no enye ketwa ɔya ade abusia hwɛ videos ni bi bra ye ni nkɔmɔ bi mfa no jene wa ha nyina hwɛ ebi na wo so nyina ye to ni nyina okay Frimpong my name is MC Honorable Saramu Akon ani gina ha yi na enche bebre e na yema mpani His Excellency John Dramani Mahama ete akuafo e wa Asante Achim North problems and less than 6 hours and odin kraba say or toje ni nyina any tomatoes ni na o mampani ayade na moyemo ensema no udi pakro udi untosi sika ni mu a na de sika ile ama we cash and carry 24-hour economy mamcho mu amuniama wa no mu wan yo mu maji musika o me mamcho mu wan mu maji musika wan bia ni eto ni untosi bi so mi ewe pacho bi so mi ewe pacho a ona bo esu ni o agudi o 1,008 one and sika one and in toast mama agata mami o mampani ayade na mompre na Ebona John Dramani Mahama His Excellency President of Ghana share you know dwumadie ni na ekoso no je na wa Asante Achim nyina otoni nyina de akwa akoma school for no ntosi ni so otoni nyina eje na nya tofo ama MP be hu je ne ka nyina ana so be boa ye ana ko su kire mampani ana mampani sanete a o ba be saje ne ama mampani ene ne pedin fo nyina so da wo mase uje ne ya say this year me 72 bags na wa 72 bags they 72 bags ba ku dia 500 Ghana cedis the Asante Achim North for there this moment there a privilege my because enya ade ana jeni no ye nya obi a oto if you go pro na tin so na bola na aboboka tafe de papa de ye jana ke yawu 50 cities to 100 cities no mu tie amaye yeah the bar 50 cities 100 cities aba be tia bo no 300 cities yeah mama baba me obo Mahama baso so ayade we say me MPP ni e be nipa ya do osayi say ene historical day bi si da sa akuafo ntosi etimi do na pro na akuafo ntimi nkonkote akamuram jene ti mabu na pro wotobe otimabu na pro enti nan de di kan ya manya mfia do osi ho amani ahunu bia agogo so yetunu so aba na gwa Asante Achim on obusiafo okay Frimpong ni so dia na Asante Achim North na ene de aseda His Excellency John Dramani Mahama President Odaroma ibomi mu asede ma me dawase papa mampani one Agric Minister Dr. Eric Opoku mampani Odaroma na no ye ma ne ye fair watimanim me so nka me ne hwan na so what say ampa you are the listening president mampani Your Excellency John Dramani Mahama me dase na me adom a efiada the Honorable Dr. Eric Opoku Agric Minister eba ye the way kire no hu sampa Asante Achim North kuaye eno na 90% of the population ye edinti ba oba no ye nyina ye de odo be so ni mu adwini mu twe ne aka say Your Excellency ye Honorable Dr. Eric Opoku buayen na Agric I was Asante Achim North enkoso nye forever yeah sa mre nyadoa na mikuta yo nyadoa mo nyadoa fe pa se nyadoa fuo over 30 acres
Asante Achim North mako wa ha jene wa ha entos wa ha watermelon wa ha che mo watermelon mo aninti kuya de Asante Achim North obi anye lazy akuafo na ni eden no mo bro moja ni adwuma de aka ye support na okay Frimpong ma ba say me so me support fine bia so na Dr. Rikopoku me jinidi Honorable John Dumelo me jinidi na me say omo be so mi mu omampani His Excellency John Dramani Mahama pia odana me say wo nso so wo no mpani fo mo be so mi mu ni aboa amakuaye apeja wa Asante Achim North nyame adoma ye Friday Dr. Rikopoku Agric Minister oni ni team omoba amakuafo asere wa Asante Achim ebusia nso wono ma aye saa ne ma be se etwagu ye na etwagu ye ma okasa ye de tum from ma president be tomatoes ni saa ne ma no eho na aye abrante ba akwa ye friend be yie bofo an wo ye komfo be yie bofo wo ye komfo okumase aye atenza putuoja side ho ba bi ni wo ya wono so ede eye sebi wafa snap wato snap ene kasapreko de konsuo bi ma emse wokom ne kom sai so ne menim wakonsuo akoyi na paye wa bom paye de ama eye okay Frimpong eye Asante Achim Ogwo MP pa e kire se sebi ade a papa na ye de ama sebi Asante Achim fo no neni so ne fe na wosere nananom ni twedi ampo asase ya se ommo ne ho ban ommo ne meye president da achi wo Ghana ha sei na onim se man ne be president ya Ghana be fan to apa efra abusuan hwemfoni no video no mpa ebo ne bra ne fa comment ebra sisi ama me onyame kwa me onsani o sasi apo ni amo abra baje sei butu abra won kwaso o ode hia bafo na su frafa se de nyankontompo su frafra nsuo esi amo ye su fra wa na de na to ahina boa da sobra nya ne bo na kwaso ye bo pruma wiai sanse ni papa ne ne tena santemamu ni papa ne ne tena wa man Ghana ni papa ne ne tena Ghana ha ni papa ne yesere nkoso ne apom de ma no ni papa ne yesere kwa ahusa ma no da sobra bi gina awia ya nya ne bo na kwaso ne mom ni yeyyo ne nkanko ni mpuntu ntia me sira nkwa tenten de ama Asante Achim MP okay Frimpong desi ama ye nya ne so ni papa dawo eye nipa bi se na mo hwehwe ne wa santemamu nipa bi se na mo hwehwe ne wo man Ghana nipa bi se na mo hwehwe ne wo man ni mu desi ama wa dawro mebru wa dawro menyado yi oba tampa obrum pempem so ne fotabra ba mansan ko twa mansan no ma no desi ama wa dawro mebru wa dawro menyado o de hia ba ye ba fo na mi so frafra se de nyankontom ba so frafra nsuo desi ama wa dawro mebru wa dawro menyado Moses asubante da wa sabeta frate yam fantasy wo horo yensa desi ama okay Frimpong wa me Frimpong ya san kwatenten ni apom de ama no wa ba bonsa ba ma bonsa bi obakuta nkabiri bone ntichiri ya bone ba chichiri na bara bone nkanko ni mpuntu so ye fie ni pade desi ama mfanya sakraman da sobra nya no so ni papa pada ya san kwatenten na de ya dine de ya penisen ko me yo mampani wo man ni mu de ya dine de ya penisen ko me yo mampani wo man ni mu desi ama ma dawru mebro ma dawru menyado ni papa ni ehia omo wo man ni mu wadawro ma memfa ma asem metu wani ma wonna ne wachi nhwe meda okunyi ye kanta mantu nyansa bo akwai okay Frimpong yasra pom di ama no yasra kwa ahusai oni pada sane bia na obakuta nkabiri bone ne nchichiri ya bone ba chichiri na brabo ne nkanko ne mpuntuo ba gine bone ama no de da sebra monyine masuma brafo no ni nasam no fa nya sakramai no ni frata so fata so modawro ma yasra kwatente di ama no yasra pom de ama no yasra wanyi ncha di ama no sanse enya no suni papa pada mimi kuro mu mpipo o ya de che mi kuro mu mpi dejamwa da sebra yasra kwa ahusai apom de ne enkoso ye wabusiafo eye video na akohwe baaye no eye beye bofo efe ne beye bofo an beye bofo wo Kumasi side ho no wo abusia ho hwem paibo ya ye nua iboma eye okay Frimpong ya asofo kra ho ma amompa ya ma no enso sebi okomfo ehu ni anima pa eye MP eye de aboa santeman ye de ti sebi Asante Achim Ogwo anim nti ama chese wa yina ko mu no wo bun sound gidigidi abrante ya so ne bompa de tai eye ye nua party achi se mo kaya me hwe video na mam an hwe video ne mpa bo ma party ni hwe video ni onyame kwa me
onsani o na si apo ni amo abra beje nse ananam samafo meje nse o butu abena onsani o obata mpa ye ba woni mo wie ya nya ne bone kwa so na fo tabra ba mansa no ma no ko twa mansa ne o wona wodi woni bi asema no na wona wo kan ba mu wachi ni wani mo bi ani ho batampa wadawroma awie ye bo punu mo enye ne bone kwa so mona mudi sunsuma asema ne pie hunamani judge pani ne lawyer pani ne entemgyinafo pani ne wadawroma eburu wadawroma nyado mode hye mo ade nyina Thomas Pate da sebra watukwa akwa obi man so akohia nkwanhia akohia san akohia mane akohia nchanto so wahia babrese wahia nimguase wahia yaw ne amane wahia benedia ebetimi di wuo ebetimi di nkwanhia ebetimi di abaya mane ebetimi di namu ebetimi di prison abra no da sebra wadawroma eburu wadawroma nyado amanga na nko ade tukwa akoduro bi man so na tie ne abenedie na tie ne awreho ahia koma muma na ye ti ni suo na ye ti ajajo obatampe no fotabra ba ko twa mansa no mano yi oba wo de hye bofo na esu frafra se de jankontompo si frafra suo yesu fra wa na nya ne bo na ikwa so di sasem we wo sunsum ne mpie hunamani na sebra mane nyen kunim die ma wo de hye na wo de hye ntimi ne suo asofa nyina oni ahurisie ani anigye wadawro ma ye ba wo pro suo anya ne bo na ikwa so media menim se obetumi aye ko twa mansa no mano yi wona mo ka mo asem o asubantin na ho amma sabeta frache yam fantasu hohoro yensa mentena se wabra woda ho ama ye de hie nkopia fiase ama ye de hie mfa nim guasiem ama ye de hie mfa yawo ama ye de hie mfa manem ama ye de hie mfa benediem wadawro meburu wadawro menyado kantamanto nyansabo akwa obatampe wadawro ma dinasem no sunsumu empie hunamani ade biada ya kwansidie se ya busua pam abusua nim guase abusua nhihye biada ye de ato ne hwa ade nim guase ne yawo ana abrante eti da sebre diai e wo sunsumu ne mpie hunamani sa wutimi boa me na ko wie nkunimdie na wie nkoso na wie animonyam na wie anigye de a da sebre me kura me nsam dwa fitaa o me wie amenwe me kura me nsam kosua crate me wie amenwe o me kura makokɔ ade brewo butu abana ba tampe na fotabra ba mansa no ma no ko twa manse mo na mo kan yo mo si abo akotre aya kasi asa de akura sabeta fracho wontimi ne da chama nya peda biarada sunsum biada ya de abma no ya de gu na ne mo ase e wo sunsum na pie hunamani no da sebere wadawro meburu wadawro menyado na sa sunsum kro no eni ni na sem no kore trodo wadawro ma na abranti enyane fa ho bi sen ye fro man bapa woni be bi sen ye hwe no man nim obi ya de papa na ya onso fun be sen nim fa ndi atem be kansem bi enye propaganda o appreciate ni pana de na oye effort ni pana ye no o appreciate because sabe ni papa ye enye se obenya ni papa sa amana ye ni mama wo MP fo bebre abakọ minister fo bebre abakọ enso so ye hu sa ne man ya sabe asante achema go MP okay from pon oye MP be le benya da ja kwa afuom akọ so mo do afuo na sabe o mu je ne watu nya ado no namu na wo hwe se o benya atofo na o so nsa akọ no mo nya bi da hwe wo ma no e wo school do MP be le be sa de no da BMP sin nyina gu nkran ha no muti sabe office nkwa obu okye to ba mana onsi ne mpasua so da agese 4 years na so me beto ba na wakọ to sabe bentoa ebi to warranty boot ebi to sekan ne bia to niema sabe o enipa no betimi ato abro so no da kwacha mu nam se nipa ye adwen sisa ebi ni mu adwen ye nketenkete suanti ni asa ato aba ye de asa amane bio ebi mu fa akire mu atesika de ama wo mo na ye nto abansanfo ho enso ye to aba no 4 years no wansi woda ofa ho bei wansi woda enso so no sabe he papa yi ehwe asante regional minister Kinzuba mo hwani mo ye na wasante mem sabi pepepe na eye okay from point ono nko ye independent candidate o independent candidate ono kan wo se bana wo ba no se president kro ba wi ni woni na be kan bom na waso because wo peni nyuma de akoni krom because wo hu se asante agem ye don toast wo pa wo se first akomadan wo pe factory nyina omotima reserve tomatoes ni yasies ayi ni yi wo pe bi nyina de akwa asante agem akọ we ni friends wo ye MP we ni chese wo minister papa wo pelmpesua si ye MP we se na kasa parliament o kasa because wo person wo kasa wo be katwi na wa ma ne mpesua sofo ate kasa na wo ka no
because obi won ma wote wo no wonu wanko school da brofo na aka wonte de wo ka enti se obi na obeka ne krom kasa twi na ode yi ano ama wo na sebi omo so wate se onso pe bepa de akoni krom aboa ama ne man ato ayi when your friends sebi o ye reset Ghana pa na mekoni nyina anse nyame nhira eye mampani do mahama ane na point is fo nyina nyame nhira omo so omo tena asere omo amfa nkokrafo nko ankototo wi ano omo de yon memma mrantie so omo dada nyuma na no wo Ghana ha se beboa papa ma sebe Ghana be fa ntoma pa efra e kose ya 4 years dia mse Ghana besesa ama Ghana be fa ntoma pa efra enti abusuanfo eye be ye bofo mpa ebo a obode ma eye okay frimpon e kohwe de baaye no odwene ho sen ne mpa ebo ye wo bom ani nyankopon kura be som ana se nyame nsom because ade a waye wo hu se ade a wo ye ne ye nti wo bompa mi le me wogide se nyame asom dadadada nsuo mu nyina asom bo ne ho ban aboa ma de wo ye bia be yi onipa wo proto che ne bia be bo ti so wo mpa so because onipa no wo ya de papa yesi onipa wo ya adu obi abufuru dua pa ene ipia no enti nipa no okay from pon wo furu dua pa asante atema go MP wo furu dua pa enti wo ye mpia no wo ye mpia mo ye mo no mo ye mpagya de wo ye ne nye yie na asante agyamu go ye yie na sebi ntosi dɔɔso na mo ye na eba jenne ayi nyaado aba bebreba ebe ma sebi pressure ne aduane boa ye den won kra ne sebi Ghana ha no ba fom nti wo ye mo agriculture wo ye obi na wo ye agriculture ontum wo ye John Dubar me so mo ye agric omu wa focus ye president kwa woni ma focus ye president wo woni ni nua Ibrahim Mahama nti no de okay from pon ye nyame nhira wo okay from pon nyame nhira wo pa onto nkwanem oma nkwatenti mpaebo na sebe beye bofo boy me second se awurade mwa na nananom nyina nta wochi asuo bi atwa asante agema gugu hu nyina nhia bi nta wochi mo ho ban na dachi bia no betime president e wo Ghana mu so wontim ye president with my advice e de abo mo my Ghana so atumpon me da wase pa nyame nhira wo I made them advice no nti abusuafo wo so fa comment bra se awurade emwa okay from pon wonye de onye yi na anase onyini nche e wo saa ni post e wonya wo asante achema ko no onye nche no nti mfa mmoa ne man na ne man ntu empon e wo asante achem agogo krodua no abusua di ne case ma tie no first one subscribe no like no comment no share dem out for nya biare medi mosia da sende e beto aso dem